Abusia medamase sadan danyam de mafide ne to ha na mo ne mo de hye Asi Bodua mo ne nesua amamre ene amane ampa amamre de wuni mu a enye eno na me ye dance sa Ghanafo ene ntine bo modern sa de obesua ne dwumade yisu biara no wo de bebo wo kwotodwe bebi a beduru bi obi bisa wa watimi a kirem no wayi wa no dwumade din e de Eto Ekyire fa ha ane esua amamre ene amane a enkensuo ebinti bida eno ene afenya ho adaje ne afa wo mo nso o makodare e wa amamre ene amane mu ene edo mo baso no ma ba kirew na wehunu midin e de Asi Bodua dwumade e de Eto Ekyire fa ene mene na esua from jebi e de be hwetwe nkomo amamre bia ta wo pede kire akwan a wo be kirew ene ntine hwehwe ne samre me kwa kwaje ma boafo nkrato me ba ye beto aso Eba mema hwemu dia Dr. Amuzu ye na Africa ha nyina yaji ya atum oba ya hye hono mu a ye sanyare wa bebre na yare wa ya Ghanafo aji ya atum atre Africa ha nyina ye mema hu yade na esa turo na afre ye penis doctor enti bema bi a otiemi a de kan so owo weak erection no bema no sori a emunye dene odi ko banase ya na adwo de esa kono early ejaculation se uni oba kwa impaswa enche no ho asane wo obu a na be ma se bi afon aikituwa bi obi de so atwe akom na enam enyini nti prostate abesuye ebe obi ehweme wanya prostate wakoye process adwiri eye firi honom menne ne be ma na mpeja bium wo low sperm count wo sperm se bi ni mukura ni nyina oba Dr. Amuzu ebe buawo yaso ne wo Kumasi Tafu Club 600 Accra, Achimota Christian Village. Ashama, Lebanon, second step. Kaswa, a man from Iron City. Over Sunyanya, area 3. Imolotu Nabron Zainum. Techimai, Yewo Zongu. Takwade, Yewo Esipong Sports Stadium Junction. Yejuma from Monday to Monday. Debi Yejuma. Anopa non song. Yejuma kope nyumre, lumnifa. Abusia masamu akwa bebie ma Eto Ekyire fa dwumade so asedan kan sa me kwaje nkrato na onya me ho adaje ehwe me ene no metoa na wo twetwe mu komo na etwetwe ye ne so no yesua abro awudisem nyambransem ene amambosem ji akonwai na unsusua bi na fa bi ebe okotojerim na na mpacho Akoraba ya ina empo mu tsai ya mi adum na na madawro ma yetiase ede radias samre ya dawro ma bawdin na kire wudwuma wudi nana esua from jebi medin no mama na amane adwumadie ho na me adwuma na me ye me kira mama na amane me se esua bi nso na otwedi ampodi jaaye de no adwuma nko na me ye me twesi ni kakra de na sini no enso mama na amane nko a de fa mama na amane ye ho on se ne nkola no mpakin kai papa ya ne de fasini mu se de ye de wo yin gabu na twere no mo so twere ho na be kai obi enkan di utan sini se ya ni ba ko hwe a wo hwe no wati ne kora dwum kyese wo kai no eno ti hu dwuma na me di na se ade na da pron so a ye wo ye sesei sisi aye twa oye kire bia one mo kan series amantu ya amantu atete no na se mo transfer ko a se ye basa o man bi basa mo so no bechi mo amase ahye enti o hwa na onua oni kun ne mane abusa no omotu mo akotena ene fe na amantu ye ko amantu dom se na be obi mbetu aman fronto embetu mo so sa enti eno ye amantu na kabe na wahwe sen ne wawie ewa na na ekomidi bosome na watwemie no enti ya beja home kakra ye besa akọ enya de ketwa on se madwuma ye de memfa wada enti mepeni ye che ye yo na no adaruma yenko mo hwehwe no sie kase obi ya obi adwuma mo ma me sofo da unko obi asini mane nje ya bi ma me nye sofo da minim de enti enfatao enfatao ye fatao ana ye matie mu ye kwani mu na adaruma abro kasafua abro na se kire ne sen yo yesi obi ye bofu ana wo ye abro ye won ne kan foforo kwa kata wo ye osi akwai minim kwa hudo pii ho a bia busua timi didi to se ye de wo tu kwai ko ye adwuma fa onu akọ wo do ko ya no abefa wo kunu ko wo ye bofu ogu niema hihye ye no wo dwiri egu to bia wo ya de bia besi ba do kwai se wo abro
ade a wo ye de fa so be ba ma nipa do manya ho ne ta wo kwa wa amana amaso a wo ye bofu wo ya bro fe se bi ensu aye no na de sem na akotum ana akokro won sa agum wo ye bofu abro obi a wo se ya de nipa do ade wo ya bro ade ekura wo nye obi nye obitum de abobra hye brase ye ka tia se okay uhun se ebi a mburu kai so mi se mtode komanim wa de otim no wa nton wo so anfa mo bi an hye brase esi wa pratiti abro ay abro ay obi abro fisade a hye abrofo ade a mo ato atwene ba ha ya de foforo ma ye de minister be ka betima se a obi ka makoto ka amu no ade o home use che de broni ayu mfiedu wo to ye foforo ma wo ye na komani che opotiti ya nka wo benya edu te sa ade a wo hu se enye ma wo nanso binya wo ti di abobra na amane si wo se ya wa abro aduane ye de ama wo nso a wo mfa aduane de ama wo ni wo so bo bi mfa ni wo amane si ho anyinya wo ye bofu e ka bone ho nana me sra me bisa yemfa ne se watu ebura e wo fie abafu de yibi e de machine abesis watu na onse wutu a e wo se nso ni bugua ansa ye ka ne se wanya papa na wabu no wa mo bi anso na wabu egu nanso nipa na nka wonya na obeso no ono adi ka di uboni bi dada anase ono wonti yi na onya wo be ye o wasi ase onya oba owura wo fi ode won sembe kwa enwo se ko na ne pam no twam no mebu ama na fotokure mu egu eno no wabo abura na eno de kwambisu meka se ehye dem ono nkwa na wa mana mu bia won ne wo senkan dada no ono nkwa na tebro no so ana obi nti hobi na ka ono nti obo ofie ha nyina me mu bia mebu bia why o maka abro okay nti yam fansa se wo mo ebi mu wa around a na se ebi mu wo nchan a onu omo wakasa onu omo ti ye dia uti mu omo besebi so obi eni ho dia wo mu abro ana yanto aso emere ben ena emom wa kire mu aye ba mpese mu se emere ben ni emere ben sa ena enim ni ebi ho a wo ya enya abro esa abro so enya abro na ye kan ti se ye wo kura si de me fa bi nyen si ne na meken se unu obi wo fom ne board ya bre wo ntwa bre no ko aka kire no wa nka o ma na program boni fiku mu abro na wo ye no obi tumi sum fide na yinam bi kura onko ne fiku a se fide ku a we o hwa yinam da na wo ko hunu se yinam wo tuma fa na ma wo de no ba ma mere kwa so o de otwa wo de ma wo no ma bo na che fide mu apro wo ye bofu wo ye abro edobi a wo seya de wo hwe ma de sei koti ase wo ti hai na ebi a ye kasa sefua ye ti pani ntrafi ma sefua emfo unu asefua buchi a kanena nananom sinimiensa no ye bo buchi anu a ye de nete na ebo podoka mu si kre nete anwe kre ne bo ye bo a nananom matokro dem ye monu fua saa emfa ne nyina nsi ho ye na tokro dem enti ye wonam bi a ya toton a etimi de hye saa tokro no mu na ehyew no akana no bia utie de ope bia saa buchi a na senso bu no a ehono senso oto no amfa de ankata so na amane hono a wo ya bro wa ye ba de na manipa dom nya dibi na wo ka ba ya ma didi no wa ya manafo ama bubu a wo ya bofu kesi pani ntefe masifua emfo buchi a na ebom toko tumi de nam hihiem de kama ya wo hwene pa no wotumi yo te nam pampan so hu ba bia enam no da buchi enum asobofine ju a ensamane nyina jo ne kanso no a ne kama so dem wote nam no pampan pa so hu ba bia wo ehye nana enkane no na asotwe ben ene de mabofu obi o ya abro America kan se ya na ye nheda hihye nto ho eni hwe se wo fidie yinam a ono akohu se ko be kan te wa nka hwe maboa na pro kina bi so bi pe no obesi wo so abro okura de fa de bre na wo be de me nkyere no sade ti wanya obi a
nyamesuro no mu a onchire ɔdo so be ma wade pa bi ahwere ahwero saa na tie na ya na tawo bi fo mu pa so ayembo na me ni be atua me bi atua de ka na na nya bibufo nkwa wo ba bia abrofo ya na so te kakra yo yento aso awudie emre be na ya kase ni pe ya awudisem awudisem se wo fa sika twitwa wo nua twa obi sika wadi na wu ene wade a enye sika so ya wadi ni pa na wu obi afre me se nana me pesi bodua na wo ba madwuma bi ma me si bodua wo ba ne be kuntokwa esi hie ajai madi wo otomase madi wo ade a nipa nanti twitwa e ya wudie se wo ko sei wo nua wadi na wu ko se na ma ono na de pa bi abono e ya wudie enti yi se awudie anim se wo de sekai e twa nipa ana wudi dua bo na kunu wode bibi pra na wagi na wu no danchen ya so twitwa nwa nanti wo ko se no e wo baabi ntina na se me tiase yi a sane arefre e ma mfomso oba no sa na etirimodin so ma awudie ba na ye bo apaye se e na kwa se me nsro na me ka de a nka me ka se awudie de na so twan ne se ewuo de oye na ya ye bi etu aka freeze wo nsro wo ehunu nipa no mobo wo ehunu twe na afa asekan na atwa nipa tentententen no wi adenti na wo se wo de otena se de wo kan de nka na kwa aso aro no na yesi obi fum kumu a obi fum nwa enti ye kasa nyine mo obi fum ehun kwan afa so ebe ya e de so bi ofite fum so mienu etinje papa ba ko na so obi nipa na afiri mu de wa firi mu de akara bia na bi pa be firi mu abanti ya hwese bia obi etimi afa sekan pa yudwane na nyonko anasa wodwetwe obi na ntre ya ama ni bibia nka be boa no ama for ne mra odeti asasu su nyina abono no de pa na chese nipa no kasa bi ebetimi ama na sesa obi timi konsa mba no yesofo se nipa kro na nyina ya na enye no kro ubenya asem anya no kure ebebre na anya no kure baba betiti asori bebre na anya no kure ebitimi sesa pa yi wa ho se wa ye hu se nipa bi di ewu wa ye bone kese ye ne ko fiase ba ebia bunkwa no ba yesofo wonu no ho wonu bone mi etasi ni se tifo we ma da deti ameka se bebre na anya no kure mre bi na mete won kaneshi onse kaneshi bridge na se ho no ya na tata bus sakase ne bisisi ho a ye fro de ko ekọ krom ho kwa de sai makola side ho na misa na me fru bi ana kwan be gine mu o preacher na me call prison no me buy say my sofo say my say sa nipa na no wagina ne nchen preach na kwa ne si fo ma nipa ne si fo na chese ni phone ne bag ne bi akọ ene ma me hu ze o na san obi no so ma kan nyam sem se no ye kromfo no munim se ba ya wadwen mana so no no de sa de no ko akata so na nyame hwe ye nyina uri nyame di bone a ha na ye hunu awie ye no ne asem enti se ka bua no won koyo o kan sa kwa ebi ti kokonu mu na e me de sa o ka se binum dudo ne nye binum timi sesa enti awudie no eye se wo de ade e pra wunua wo ye wudi ne no ye ba ku twa ne se kai wo bonu tuo di dua bo no utwa ntro bi to no so ya ma utwa ntro to obi so a eno nso on se de kata bi kata kon bi te se yes nipa so sorry ni dua so wo sorry wo dua so etimi ye hunam mu se se de nana ya ti se ne so ate yes wo sorry ni dua so ene bi a first na ni sika se mo soro abafom yesin wa sorry ni dua so enti ye wo de esi ne potin ene wo de tutu hu so ayeye enti potin na wudi na nkasa ne se wo de ade epra obi ene wo ade bi a wo ya chen no eti se pra wo se obi uguna ni mu ase akukua mu ni ade wo gi na wu eye wudi na yenko nyambransem emre ben ye kasa de we de nyambransem na nipa yedi medase boni nyina mu no de so pa wo mu ni nyambransem ewudi ekrama ni nyina na je se nipa kro no ya bro ye mim ye wudi fo ya bro ye ni nyina bi
ahun se boni nyina ba je boni gu ahodo nti na na wadaro ma obi wa ho no de wotimi yesa de we nyina bi ai bonsuma bono pa me kai menua man je hin ba bi obi anya me fa na kransi yi wo so na ma na ko se papa bi ti wo no wo su na boji se ku ha no se miura na de wo se oh papa boni ameni mu hwe kura no mu de ahye me nyame bofu me ne bronsam no nipa timidi boni abro bronsam adwen so enti ye obi otisa wo ho ye bono ma abro etrimodin awudie enyambransem boni nko a inimdo de nkete empete benya asem nti se nipa da sane se me hwe nyame anim e de elu kura ko bobro se nipa dom ti ma wo mu nyina begu ko mo adai boni ni nyina bi woni tirim wo ti ase aha na saa na tie enyambransem no na nsan etimiti se obi se ne yire bi akofa da chi ana waye sei no atuprum de petrol good ejede mo twajatum no ne man nyina hye burisam kwata de yembe se me kura ma anye sei da me kura ni pa we kura de oba ba set confusion wo be ka minim ho hwe enti boni emu oduro ewudi emu oduro aburo emu oduro ewu ene ye nyambransem chemet fasikai etwem ne da sani mene akoko se dem no awe twitwa bi no awe waye boni aburo nsam kura so e nyambranse wa bre nyame tie na nam se a wa bre nyame e na nanom ma so wa bre nyame na ye se e nyambranse ma de nyame abra na wo ye se ewudi a emu oduro wa bre nyame nyame nsam kura nsam wo ye boni nyina ahene no kura no boni bo ho a ya no odin o kasa da bi we de mfiri udimi so nipa nsa se wope ensesina na nsa tenten wa nka ntema do pia no wo twa batama ye mene makobo mi yitu wa fu mo twitwa na se kai asie no muram ho wa ye bone aburu nyame so bonsam kura ntimi nye anyam bransem o manyame no nso bo o mo bo nipa abru nyame te no nyina mu kesepe wo mu no ne nyam bransem na nipa wonnam na nyankopon wani ho afofie na akohia nipa bi seidi a no warewa na nani efenyamsa wote ho a wonware ye ane eno se ne num kasa kra ebe se wo kra eno nti na kane tete aware ne ye no na ye papa no ne pe aware ma ye onu nipa na kakra no mo so mo ni ye wa ho fa mu wo kasa mu nipa enfa de ba ku mu na tan yu bi kura broni kakasa bi o say action speak louder than words so bi abodam no ba o men okura we on kasa ho ba do hu so abodam ade dia na ho fa ma hu se enye wayi ni ti na yi mu hu se onye ni nantie mu na ho fa mu hu se ni pasomasi enye edini ayen ware no ni ama ware pie guru bra na nana no me papa no mpe eyire ni kunu maye no ohwe nipa no na de mu ko hia ba bia ko no mse bi na o hia obi a na o de nese so ye hwan bi kura oye pataku no do dwa madura no ho na san se otiti afidie so na de hu de ekoso bi se obi na mo a be ya wi ase no wotin sam ni bi kura de na oye mu ahye se ni patimi yesi sa wo hwe se wo paasa ne wo fa nipa ho na ebi mu mfo bia ho ne yetimi die ewu anti se wo di ase de gu no ho obi awo akoto na kunu bulemu obi aye se obi awo koto no ba kunu bola so o na hye protein bag roba mu obi atwa no ba se ka je na gu ayi mu na ho se me nipa bi se ne se me na me bu atan me hunu mobo ya na ya me hunu mobo me nipa bi a ho se wo ya ade na me hunu sa ade a wo ye ade bi wo a nipa no wontimi se mfiri ho seriously ni kura de ba akopɛ me pa na me ya o judge me pa na me just say ne oyɛ di kum no mun koɛ ni bi tiri apon se man nyina momunyi on na bo nipa te otua nipa so kan tina se wo kum nipa akora hye oyɛ mu ayɛ wo dia onya beto fom a ye nyina ayɛ dia na wa yire ho na ko hye robe mu ebitumi twitwa wo mu de no mu de gu agyanan mu amantu akɔ ebi ko sie ne muram na nsɛm okura ne mamti wale so ye se oba bi gine ba akɔgye mobile phone ni jama say mobile phone ya wotumi Facebook ni ade wakɔgye bi aje 50 million ne bawo ode ne ba no kɔ wa nyam bransem nipa na ti ase sika obenyama no boro de ode ye nipa ho awre chichire kura wo ti ase
enti boni emu odura bonsam tikwa na yemu hye no na esi waye abre nyamanyam bransem waye no brebi ache abrofu bi bai na esi e from omo company from Kefcom omo na we dua watermelon pa wo Ghana of Yugoslavia company ne driver mi money ni bibi nti eni kura ofiri so mabok Kefcom do bi oni bia be hunu omo chief driver wose na yire tika before sabre car na temu ye pick up a ye tan chen se do mo de ko ehwe ni mbonsheka no abonsheka ne bi no wo de car kese no ko full tran car na so se na yire ti driver ni phone tem plan no ekum ni pa ewo mu nyina wa nyam branse ko wi asem te se amana nka car kura bio tuwe nyama ni bone sa emu odura wa bre nyame na ma hwe odin se wo de entweka bi na mom na ho ba obra ensi ne bone nyam ye ka se de obe nya ki o ntweka bio adwempa ni nti na ba ye kura se ko obe tweka bia ka ne sa o da fo binum pa to mo ka mu a ahumti da ba nti mis gina ka kwa mu no abie pono agaka na kwa mu koku abusia me kwaje maboafo nkrato me ba ye beto as eba mema hwe mu dia Dr. Amuzu ye na Africa ha nyina yaji ya atum oba ya hye honom a ye sanyare wa bebre ne yare wa ya Ghana fo aji ya atum atre Africa ha nyina ye mema hu yade na esa turo na freyen penis doctor enti bema bi a o temi a de kan so owo weak erection no bema no sori a emunye dene udi ko banasi ya na adwo de esa kono early ejaculation se uni oba ko impaswa enche no ho asane wo obu a na bema se bi afon aikituwa bi obi de so atwe akom na enam enyini nti prostate abesuyew ebe obi ehweme wanya prostate wakoye process adwiri ye free honom menne ne bema na mpeja bium wo low sperm count wo sperm se bi ni mukura ni nyina oba Dr. Amuzu ebe buawo yaso ne wo Kumasi Tafu Club 600 Accra Achimota Christian Village Ashama Lebanon second step Kaswa Amanfrom Iron City Obesunyanya ewe area 3 Imorotu na Bronsanum Techiman yewo Zongu Takwade yewo Esipong Sports Stadium Junction ho yejuma from Monday to Monday dey bi yejuma anopa nonson yejuma go fenyumre dumnifa ene nkomo na ayetwetwe no in fact anasa nyame anim nukrani amama boton na minim se dwumede emredodo a medi akomanim no menya topic bi a ebetimi amama moto saa emom nipa tirimodin o enipa bi ya wudifo nipa bi wo ho ya kamenko ade anke enyom a ke yenyom di bonno mu di ne yenyom bi saa na chese because every say o ye nipa bi a ensesa entimi mana brabum na adwene ntimi nsesanda obeto so aya saa enti nipa do se na behwere wo mo kra na se be pra bi a wuntimi nyu hu firi mu ansa yetimi atwe obi aso ye to ankomo no so na no adaroma yenhwe mambosem amambo esem no on se sa ade no kasa nkrofa so na no me ko minyakonya colleague bosomotwe na on se honya ese abono utie mpenefoti ebono ano okay na ye abono mede djuma bi ye wo kasa bi ti se adoma nkomasem minisa o kasa wi e bekoso na mede be ya asem aka ye wo odoma nkoma e nyankopon hano di ka abo no nya Adam kan se kan no ne bros ne wi ase gold ni nam so a obegire tinya to nyina tinyi na wo hobi na gold ya nya dai na gold no nam so misa mini hobi nti di obeka na maje ne sa nam ko enti no obi e kan so te wakama adoma nkoma se se de o kan wo nyi ni papa Adam nko asem ni bia Adam nko asem Adam nko asem na ya adoma nkoma asem Adam ina zazen ka Adam nko asem se wo kan anwensem ayen kan nyina okay ka bi shem ati anwon to fon se asem ubenya asade ni ne ba yen kan nyina ase de wo trade no fi se ye de sie nipa bi eruti na adoma nkoma asem na yi no ati se obi aka se anadwo imana ono nkwa na dane mpaso ma me ne odem ho me de ho so dane se wana edu no obi kasa no se e wodi e anadwo mana se mo se e anadwo mana
anadwo manda e say anadwo mana sa asɛm no kasa nkrofo so teacher kan tanka we amechia otaka say asɛm nkrofo so e ma kasa bitimi sisa so aha enti saa na tie yesi ya santo akon hin kon omti krokro hin ko kasa nkrofo so ayo okon hin kon ya ye ma dem na nanti na chese ya kan say amambosem no kasa horoso anase kasa amammo yesem ene say amammosem so aha ene say amamboye ade a timi ma oman bo ebo krobo ebusia bo ye wa bakosem pie kire say ohini bi ayiri tu kwai na okono obre kwam jo dai na ohini ni mudu tu bisa ohini na yiri beda no say tumi be na otoma me yiri beda wo kuro mu e bia mamere kwa so wada ho nko ade wadun so brotuam monko hye o man na se ya ode wa wo ya e bo man kuro bia wo na chiwade o mewe wo na chiwade ye wa hai wo se uti ntokwa ko wi asafa na nyina obitimi ko kasem baako na de ntokwa ba man ni aman mienu ntem on se ubo man we mambofo eduko ya de be de ntokwa ba wo na na se wo ko wo mambofo se ade a ko fa boni akoba enso yenko aso e ko fa boni abre nipa dom ni ebika wiase nyina wo mambofo boni a wo ye ko fa dom ni ntokwa busuan ntokwa ba no wo mambofo ntina na wo mo ye tuo ni ejane saa no ma na ye de kwa akono wo mo ya mambofo ana dabi etuo sekai eja ena jan kane no na tuo ni ho ni eni tuo ni ewo jan na edi kumwa enti o to ejan na bo obi a ewo aboa no kunu a ejan no on se o kasa ebi hin kan pia tuti bi kunu ma se wo ye piafo mo piafo okay wo de pia na ya ade papa wo de awo aboa kunu ma yenya biawe wo ye piafo tu ya de pa se mo piafo re kana na maibu awunim on se taye sei se ye se kire obi a wawu ye mandem fadue obi ewu na akohwe na mandem fadue a wonsa ka bo ho sei de ma no ana obi sai o bo na nanu mudi ya o mo fa mu ni ade no wo brentie no so ye ma no wote ase ana se ye nkunumdie ana mo ye nyese nkire obi a wawu so dampam na wo na mandem fadue a nyese kansa bo ho wa ko odi akon asa na wawu obi a bewu obre yei atofu de beteme boso obi a bewu a obre asa na wawu eduku no obi na mandem fa dem fadue wonsa bo ho obi a ade a yenkunumdie ni ade a ye ne sei oti ase tu sa ya wo bre nsaye na wo beka na no niu na na ko kai wo mu ene ade nti ye sei wa fa ya mu na wodi nkunumdie a sei nti no so ye nhwe ni nti mambo ene anasa we de odi be hye mu keke me kire mu se ade bia ko fa ntokwa bre ni pakuo dom bia so wo mambofo o ye mambofo kasa fu de bia ye wo kasa bi ne ade ba de asie na pute wi pia ba emfa sumdie mre ye ya wo mamofo na je se wo mu nso a wo mo ye ejan ne sa ne ma no wo mo nya mambofo kire se ejan ne sa ne a wo kire na me kire mu ba no eno da nchen ye di kum nam eja sekai etuo ena jan ejan ye di kum nam ewe etuo bai ye di kum nam owe so hum ejan nso ye di toto nam no ejan no ena ye no aduane bibia adie na saa de nyina ne hyebre egina wo a okura no ne nsem de wo de ye edo no nya mfom so na no adaruma ye be sori dwuma de isi ma ya futu sem kakra yo me da ase ye pese asante duru akiri tidiemu yei manage ho pa asante nyina makwan se asante sem egu ya safa na nyina ne mo me fese de be kana nya de be ya mamoyesem ye hwe kasa ye nua no di dwuma yi hwe kasa ye bi de metie bi a nanka matim bo wura TV mo kire kura ba ha nanka madi nwa nka mepe ka wo che no mere mo mi nsua kasa ne yina ye nkan kire afoforo na ye kasa na de he o ma ka twi ni nsu papa o mo no ni mo ka hu sa mpa
wadi dwuma enti moma ye kasa ho nti na de ye ne de eye na ye nuan kasa firi makan obi otu gya firi so kasa mba ko mede ntokwa beba tokwa ebo man wu betimi aba ye oni ba pim se Liberia no ho ne obi tena firi kan asem bi na kofa man tokwa aba ye o mamofo asem a kan ye hu ebo man wo kan adwene ho eno nye no kura nyina ne ye kan o eno kura bo na wo kan fura na ntoma nye pempen sa obi o tira firi wo so che o wanyini che obobra che o obetimi kura wo aso ne obi ko tia so mo che se so mi ya me shishime di so ahwodom de kasa ye nhwe ne ma yi ni nsua de me cha ma me akwese wa ye sarma ne nyame tumi ba bi obi nyame fa na kransi wa firi mu na wa boa me danasi nana ya da se ye frɛ no bai ya da se abusua ha na mmerɛ ma ye kwan me de dwumedi na besie se ye mmerɛ ye nyenka so ba no ankon so a wogi wani so anu misua wa Akoraba ho ya sɔre so ama afofra ba na wɔtwe sɛ na mu de hye Asi Bodua mesan agi akonwa nam de amamre ne amane afofro kran so emu nkyerɛkyerɛ ɛne adesua nyina de abɛdɔm nyankopɔn amma na wɔtwe sɛ ne ye besan ye hyia makrao